Emma yaw no bre na wa bre no fine wa bre wo beti yaw kakra me se ba su wo su a na wo hye dem su ma yaw no mpia bo bra one ne hye bre na sene na ne honam tua no ene ne nse cha ya sa ba poruwa enya hwe okay bia wan hye ni pakora ma wan fo nko chinchina nko bra ena nka wonya wo ho anka wo di ba bia fedifo atena bi ma wuwuye enokre da bia me se dia bebe bia no so ti wa fom no kura ma ho asene Yakopon de wo konam wo se be ya obeyi we fresan bi mu okay so forget about obre na wa ya wa tenkan ye nipa ye beti yaw but yaw ne ba ne ma yensu ye ni so ne ba me se to da bia wo kunu na wo ma me wo papa wo hu se wo so sa fe de ye de amu ne kura beto kura na fe de na untimi nsu bi nya se wo ndo no bi mu ana se bia like umbese obesu mani so no kola ma bi su because u feel yaw enti su Usumi a mese pepa wanim life continues life goes on move on ba wanum suma huhu ni bi mfi what am I say ebre ko nanim no wo beti nyame ase nokre yes vengeance is what upon the Lord I will tell you nyame wo jan man enko oni ni nyankopon asem o ma me de o ba wi ase wanti nani ahwe jan man enko enka se manyini ntire me so me de bone itua bone ka obi fum kuma obi mfum nwa okay anya hwe wodo waba wi ase wodo wo ba ye ne se bra na obe de ne waso oyeboa wo e wa ba bo ni se ode wo to na wo twemu saboso me nkro saboso me nson saboso me du ana asa afe ne e kire te se de ye nyinsa bitie no na wode wa ba asomdue mu no eno ene ne chefa obe play e wo life the role obe play no wa wie o papa wo wan show channel okay when we ebia na bata no kola panka when no baby a wadri it has happened to us before no correct enya nko na ato wo o papa show fine ya no nka se wanyina bia wanya bi wo betimi ama ne tepo na asempoa ama na de agide antimi ma no ja no ye no ni nyankopon ntam asem obia bebu na konta ne nyuma bia da adwuma bi obia bedi na sase so bia no bebu na konta se de ne nyuma te ababia obedua bia no so na so aba wo edua bia de be hyefom no ejebdate ne ba pacho eso aba no eno na obetwa nti oba adwo amesra wani ye nua no ma wiase fo ayetie yen pacho so bi ba na oba wa akwan mu na so say one wo enante biemu a we don't beg for friendship or relationship. We don't beg or chase for love. There may be wa yenti no. I say wo ne won yenti odo yensrodo. Yensrodo. Don't beg for love. Ne mo odo ko de odo wo. Yes. It comes naturally. Okay. Enti se nipa no ese waba ono ana se kura wase maka enso me nwie mi ana me ka se me yenka se na sama yeduane upe na wo kontokwa masa madam what wani monyam so wo dignity na kita wo no wo bre na se omudie wo bre na se ena waba mi kunu ntimi na kontokwa oba wa afo na ugina monten wo ba wanu musa. What is wrong with you? If you are the madam wa bunwusa wo ya madam, you are the boss. Enka se na mi kunu na ke dabi eno se wo jame ena metwena antwena bo so jane ma ne nko o chefa bia office bia japade bia abemu no mpacho je wo de agye ne kwan pa so gine ko mu yo kwan so se wo mpena e mra wo hopatapa apieto ye de mra ne woro odene oye ne nsam denden dia ne mra ne bum enko kontokwa na mra wani munyam ase ne umudie na se wankasa oti hu so ye yi boni o enti na obekasa ho wo mra kwan so no okay emla kokkoto ayenkobo atwede wo eni atem wo yes ebeche wo wokoti asem kura na ebetimi acho contempt ko ye deda na so ka asem ayenka Sir John menka amanfo nyina yaw sakra wo no okokkoto ayeye yo wo ma gine contempt nipa bebira akoya che wo contempt eti pacho minu ya badwa wasem a wo kana no pe no me no kasaba na mbreni ho nti ene de me de ma ho ene ye nuanom ye busia fo ya wonom so nam bibi sam no no matter what unu akura no so no mfa nua bi ma jana ma ne nko nyame ne hwe nipa nyame shira ma me fancy ase so na bi ama ho ma me fancy ase no wa me ya na ya ye de ya wa ya wa ga say eyi kwan na nka wo dan to o te na keka de ya wo
Now me na me kura bia de me ma fam na mani aye din na metias mo ni nya din wa brapom ne sua ne ma bi say it comes naturally esi okay wa hwe wo ba wo se won hwe wanyini awie wani nsema wo se won hwe obi ma jano ne ka na afiri wo jano ma ne nko okay e bia se wa bọ abere wa bọ akokora woni ahode kura wo de be ye adwuma bi ba nya me be hwe ampa omma wa no aduane omma ade pa enchen sa nti bre ne so a nyame na nkasa na kontabo no ne no ene bekwa akodie nti no kakra ye ka ede ayat na tene nsem wo MWHO asem so ene awie nso ene no ebusia mame na apam dada se me nua be Jeremiah Samson so me dana se mame akosua agwabo age dondon hima waka ho ene wie mudie na Augustine so eka ye ho ena social media handles nya SOMPA 106.5 FM Accra ena SOMPA FM online na say oko online so a na wakọ na YouTube no so wakokan ye ho na bibia nso etimi akoye minua baby atena se e wa ha se nom na mame nko na mene no enkonkodi enkomo sese oba pa mpacho bra wani mu amedofo ma ho of August no wa ye we na mame kama mpacho oba mpacho akwa aba pacho ye na I want to say ami andom boko me was na ubo tiri nko ada onso bi ato wana Rita pacho ai yeah we di asem hia o me hu we ka ho ampre nu but me no want me anka hwe am for wasem me na ba bia ye won na nye na nipa tete won ti yankasa but I never knew so onso kita asem bia e bia te say ene esa onso so wanya amfa so wasem mi mu pacho ai but all the same asem na abande e beka ho asem na yetie bi se ne yesitie no eno nti ma yenko na yenko motwetwe ne yenua ba Rita donko e wono ofra masaman echi ho ene ba nya asam amasaman krom amasaman echi ho ai ekoro ne nso de opa na echire yaka achiro Rita o se de meka na bi ato me nsa na wo boat ni nko de na ato dia me kan ye no de na fa ho a wo bi ato pe me de ne se me ne bi etnai o ne be ma bi tnai me ne be ma bi aware mo ware ye mpacho ai okay mo ware kwan be nso fie de mpacho fie de okay mo ware breben 2010 okay my intio mpacho ye ware no na yure afrim na ogutankura mienu nti me ne kokotena ye no na enema enhye da enkoyi ewo yasetrenu asade echi ameyare ade echi ase but ye de akọ ade echi ho ayare wo mpacho an oh okay na tembia nso a woni me behia wo ndem no na me hu saade no madam won ne ware na won ne twempna kakra na say ye tena be say 3 years but ye share be say 2 times per because na sorry na ye kono na omuma ho kwan enti ne yiri wu ye na ansa na wu hia ne na twempna kola ne yiri film no de ba ye nya sorry nti asori ho na mekoko hia oh okay and anytime bia woni ne be hia mu won paso bia no wo be sexy bia no na ade echi ana wo yale me pacho ai na yale ne ye yade be aya na maye nofo te se bia se malaria o bibi na nya agodie na ya na etimi wo sa oh da bi se oh sorry agodie bi bia na anu oshinti ade echi ana etimi ye tena cheye oh okay into almost 13 years yes Mr. D who said bibi say but na mfitiase no ka kire na ompene onji ntum say ye no kre ha o ya o se yenko hospital but one thing is mishia no na onum nuru pa ubisa na o say no ye driver ntu ubisa na o so adwuma na o ye no adwuma na o ye na adwuma o ye no nti ebeduru ba bi na me be hu say da bi de ekoso no ano ye den nti na o say yitu anamo but time bi a yare so ba gise bi a me be hospital we koda ho bi a 2 days 3 days ansa na ye de me abefie e ba na manko hospital a enye ye gise me ko nti na fe wo se ekoko chinchin doctor bi ekoko hia no ka kire me se wa ye adwuma na che ba do hu ni se enye normal way nti se me normal yare esa nti se me kwa sorry amenye me hu mompa yiye no no de onji ndi se eye saa nti emu ena anaja awarija ye ne bae amampo hona eche kakra because not until no ho ase na menso mente me ho ase ba beginning no operator me so say ye me mom na me ye problem no
nti hospital no mu na ekohu say there be ade any free ono ne side nti one day no obeka so say beginning no oka kire me a anka manware no na ade na oka kire wa na so wono mu ndro ben na no ma me bebre heba fo no na bebre agese wante ya wono mu ndro no de no oyare ana ade be ntina no wono mu ndro also a driver nti at times car na otwi no ohyew ne ne ma hit wom nti no wono mu ndro nti ndro ni de ne oka no ho agese wante say we aba no di akiri we aba no di akiri we aba no di akiri eye mema mra yo ndro ana ade be ndro da bi eye kese ono na nkasa no ontimi enkyere say na mekasa de na nye hunamu ade nti ontimi enkyere say ana say ba aso di sie nti me mom na mekọ hwehwe mu ana mekọkọ hu ansa na wabeka no kre so ebi ase ba etwe o sese o ka kire me mfiti ase na nka manware no nti sa mere so na ye aniema ase asame me nsha danti ase me nim sa apam so ti ase de a wakọ hospital doctor no aka kire wo se ai se wa ye adwuma na che wo yade no enye hospital na se bibi sa yade nti no wokọ asori a ana pe baby fafa wo wa fan say spiritual ai sa no no momu e kan no because na enura na wo de maye nyina no hwehwe mu no si enura na wo de maye okay ba ikoko no mu no still de te aneti e na obeka se de na adwuma na ya akusitie no yemfa nko asori onko ana na wo hwe ana na okunu no so yale bi menini nyina na ko ono no de onum ni nuro dada e na me so me mpa nura usori ya no wafa gise bia doctor na beka se nom ono so mpani sa ono de no ansa de achi nti so wuhia na nuro hyehye the pocket ahenti no okase na enka woka kire wo a enka wo mpene so se wo nware no de enti na otondro a enomo a enka wo nware ne sesen de enti a de na na hye ho na yare no na wa na ekọ nanim be ma na problem be na one side on shede ni bibi ti se bia ne be ma bibi ana bibi na mum mimini ni hia na mehu ni se me yare na me hu so keka me nti meko hospital be check bibia so still nti enti na ma wono no momu kase o ka kire wo ntemu a na ma brenti me di abufuo ne no eya akasa se wonka e na one tennis abra me koshia na yire na free na yire ni free a wa free me bi sa bia wo se accident na oba ne kokonyae but actually okasa e na yare but ontimi nche se bia yare we ana se yare we nti me mani ko brace no onche me de ekoso se de be ya me so mehu ni ameye no ansa na oba be ka so ade na nkasa de ohodada ba mfiti ase no ka kire me anko nji ndi se nka meye de nka meware ne mo se si ase me paida se mejai ana se meko na cha se na yiri na wodi nka wu ye na no abi na e happen to no me pa chawan oh okay na won so abeto so pa chawan okay afa na mate ase to aso mayenko e na ye den nti yare nimu no na ye akasa nti na wo se mijai tra me ba bi na mija me pa chaw mijai nti mi na mesesa me ne ma free na me de ne nsa koma no afi ne ma me ne ye dan kakra onfa me ne me ma de ma na o se me na maja nti oni fia o de ma me ne emofra no na mami misa apam na se mi misa asemwe nyame na me bisa adena owo your friend is na also onimre yo debi apam se na ne dua so ana debi normal said it wow utu ana mod wani kire mu wo ba bi sa wo kwa akope ano umasibre wo asori bi ana se sorry mienu ni miensa but ba ko de no ye habandro ne osofo de no de ka ho nti ono na be ka se no ni aye koso no bibi edi akire nti gise yetu ho anamo na anamo nto na ebetu no gise ono ni fie nipa mienu bi be free mu ansa be ma ne fie yes one be ma ne nyina ne ko pa cho me nkwa na me ko okay mba na mbe ka kire no ogitum ade achi ye okoka kire ni nuan ma o se ma ne nka se ma ne njintum because okoye na se wu na wa ye nwi a se bi wo wu nkwasi ewu na me de mi wu de a me de se me yo de hia ma ba fie ho ena ma me esesa me nema na
sister so hu yanka wa o ko ye se wo ni de nka o yi firi mu anka ye o ba se e wo se me mani hu ni a e ko ni nyina se de be ya so be kwa a me hu so be ko na nipa nso ka kire me se onye nipa ne ka se me ka kire me se onye nya de abe ma ne be ye wo se o ma na onye nso ampa nso enti say woni ni si dan sen yeah 4 bedroom self contained e wo hifa e wo amasa mai ho okay ana de bim enu ane ade aye bade aka nde ye nsisi but we ne de ye si ya ye wie ya enna na na yatim so mu wo other lands wo ye wo mienu but enu kra no ase ni ye nhye dan ye ho hwe nti enu de mintimi nka se eda ho ba mi de hia me ane dia me kokko ye we na ye no na ko ye no what hin mi ko no no what hin no until not Myra ho baby. Okay, enti woni ni mienu nyina na kwoto asase no. Da bi me koe na wato, ba no ntu aka nwieye. Okay. No was starting so a osi, we see one room. E wo so, ba no nwieye. Nti me ne ne kokko wieye ansa na ye kwa akotenam. Okay. Aha, ansa na ye ne nkakra. Okay. Mami misa, woni ne ma na ye sen. Ne ma na ye 2. Ohwe nkwala no. On hwe nkwala no. Ba wo hwe kakra. Oh, yemfa ne se sister wo de tobo ma ya ye pesa de we ohwe wo mu bata bi a enso okay ana se onhwe wo amepe niam mienu asa wo se da bi ba ko wo ne ho na ba ko na wo ne nche ne dia wotua ye school fees ne ntare hyem ne mpaboa ne bibia ne ye me nti metima aka se ne kese ne de ye me ana me ye mu wontam ti ye na di besen 3 years ni. Okay. In the 3 years ni no ukoko hwe wo ba no. Me ba cho me ko. Ono aba holidays oba weekend me ko ho ko sini ne ma ko siesie se me boa. Enti waye wakofo oba fofra na se ono ati se ono obiti. Ho de me mbisa na e be se nsa tanye me. Enti o se ya de no na eyete se ase malaria na ase bibisa na ye no phone sa no phone na je so de ko hospital ye wo mpane ma onuru a ye di so si so afi no be ye okay apart from that in the na and also na ho so hyehyew me ho keka me keka nyina ya asemo awade egu nkuro bra na uja awade no anasa wo pese wutu saa na mo no wo de kodan abusuafo ade na kwa akoye ade nti wuntimi nheda nka ne bebre Sompa FM ne mom enema nketinkiti bia na oye wo honam mu se omma onyi chop money nkura ne yare onhwe ne de manema de make ma abusuafo ne bi yawe nanso akwa akoye se na omunyina support de ame ye no nanso menya sesa amene ma ne wie na pedo munyina asa akọ no ne side wow o ma ameti ase ma me afri o papa ti ase yo papa ti ase but baby a wo no ma se echi why na tie awade na echi yo papa ne madam ba ko ne be ye na ono so afem ho ne ono de oba mu ne be ka ho asem but ankosi baby a because say won ko awo sorry say meja awade me de nsa akọ obi anta awachi na abusuafo no nsusu nim na abusuafo no nsa no de koma ono a na se na abusuafo no ono na me de nsa ne kokoma no na me mabusuafo no because of na ye honhom ade ne yare ni nti na so mo support me but me a mete ade no ho na me hu se me brain tie wo se me ye den me twe me ho nti ne wabusuafo no se oh so on hwe nkola ne ye ni ade na na omunim yare no so de omu nim because yare no me pa betu ho na mo kakra ko pepe nro ba ya nso ankosi baby a nti afi na obi abre nti de aduru de na ye gina ho mame anka se de memeye okay
enti na wo kwa jawa de no wa mo wo kan e but no mo mfo ma dwen ma yes me na wa ka se ba bia wo te no nso ne jana no odin yes na wo de ne nsa koma no but na busuafo ni bi no wo kobo mama ne sei enti na also watu anamo bisa se wa jawa de man shada nka nkyere obia na me nim say ka oba wo de nsa kwa nka se nka rekoma be ma na busuafo mami ma mfa nsa na nkoma busia me de koma wo no na me nim so wo ka kire na busuafo se sei na bia oba na beye na nka o ma frɛ me na nka me ne wom but obi am frɛ as last week ya na ne nua ba ko frɛ me bisa me ho asɛm e na me kae ne bu afu se ma mfa nsa no ambre wo mu na me de koma be ma no be ma ne gia ne nyina asi wa but wasa obo amane o ka kire wo mu se e bia sei na ekoso wa awade yan fiti preko pese me gya awade eya busua no wakwa akotomu so se be ma no korampo na wo ye bibi na se bia onte wase a e wasa wo ma abusuafo no so etimi ehu ana me pacho me tia se na ade na kwa enye hu na mu ade nti no mo nso nyina ne yawo se eyese because me be ware no o ma nka ho hwe ada engagement ne ye no minkumafo ne ba na mo so mo mpene adan ya mo si misa e se nko ware obi a wanyi nani afi because me wa na mo 25 dine ni kwa se nka me ware na o be ma no so nani afi kakra what this that time was 40 something I know 40 something but na nye nyini mimi hu se bibi nti na omo ye dey nti omo anka so mo yawe even makuma akra fra me maybe ka che me say me ni ye den pa ade me ye den e na me se ade o so ne ma na ye koso no nsa da nti ase sa na e wo mfie dodo a obedi e wo ho nti mimi twam obi be fie ho se wo yere e de masa be ma no a be ma na say it's like ebusua no ewo eyi a obedi e pa ho a ewo se sa ata me ne be so no omo ye hefo omo ye ede abusua ntomben omo ye nknafo ana achemfo ana se omo ye hefo asantifo omo ye asantifo entomben no omo ye aduana ana nde wonim adam akwawale wonim ton kola wokunu no ene de mamis wo misa okwa awade abisa wo eze ojafo ni bia ebe se ojafo ni bia aduana phone o mo shitu retro phone so be ye wom e ho na me firi ai e ho so be ye wom retro phone e na oyoko so de esika wom na akesisem so wom okwa wada next time pacho what in fie say I'm 39 dan ya bia nyame be ya adom obesa aware bi onye ndru baby asa okwa aware ampache obisa wai na yesa okra awale no wa shada mmọ ho mpaye baby mama min kan sa man shada mmọ because me de ba ye no wona watwa me ho ahia ne nyina hu ni se nani afi waware pento ni ma ware nti ware nti na me ka asem ma akosu aboabo asem a nti ware bia ya no bi ware pen de entam papa yo ata de nkohye obi se mi hu ohene yiri nti se de osikasa no ma bi ba o se dada na se de osikasa de ameka sem papa we se odi awo se demons so ne ba na bia me mpe demons me ni demons so am demons ba na me ye ni bia wo obi da kopa no na wo judge ne se na nipa ne tie da bia ma me akosu agwo abo age o se enkase me ka se nipa ne be ni papa po da bi enhwe nipa no ne kasa na no boy bra bia obetena wo se ne yere na ohun na sole dem no na di nti na ayi Bible say ayi ne kura ebe hyase wa asole dem atemu no asole dem nya asole dan ya yego asole dem fa yenya papa nya me frɛ yen so ne nan ba ko SS ba bia yenye nti mpacho next time no ibisa na bompaye o ware a obi e ware a wo se obompaye ma me akosu agwo abo age krampo ebe ka kyerɛ ai we say no yade no obi bisa but em say nipa no wan shada anya wo say it say malaria symptoms no say o ya no phone ehunam keka no ne ade
ne ho ase ne ho tete no tigisi ya wone pane aboni nsuo ansana ne ho aton be ma ne da bia ene fie ho nso no ma me misa oba na wo akrafo ho ukunu ni nuanom eyerenom ukoto bi mpacho da bi omo de ma abusua fie anaso obi ate ne baabi oni ni nuanom no ukunu ni obi ate ne baabi obi aware te ne baabi ana ni nua hia okacha wo se wani edin ni nua ne de na me no ne ba betena ye nchen ya ne ye hwe ne ma ne ku school nti na opemasem nti otai ne me bon komo frefre me den ne ko me nyere me homo mpayo me za that's woni mu ade koro nti a wo kasa one day oye no say sister wani ye den pa e den ne wa ade na me so me ni hwe what's your secret nyame na o se me nyere me homo mpayo nti me kunu be hu se oni me eye we to say ye ntem or the DNA sermon temple or set confusion as in some American no koka che ne se misisi na ono so wa mebisa nti e be ya bufuo ma ni mienu nti me akire a me call no ho ne ne kokasa no hu se ne nua ne sheda SOMPA hu se ba bi a e ko na hwe ano akoka ne ayenka nti okate relationship na cordiality na beda mo ntem no yes wow asem we pa de ochina don for the dom ye ne a metwa so ntem ma me akosu ago abo ache be ba beto asem we say su because niema ne bi wo ho a efoforo ochina nso kola no so asa ye wa akokwo wa ho ya asem obesa babiem cause ensem bi wo ho a to da bia ensem panyina no Mami misa ye wo hefa e o mukumase o ya asante ni mi mami na ya asante e na papa nso ye de infant okay unyini wo ho anchen na meti mami no nchen e na mi sister be fa me de me ba ha se nti mancha da antena meti nkofo nchen saa na o sister be fa o ba at what age Ben fie bese 2001 Satan no wedding fie bese I'm 16 years Nti kumase na wo e na wo sister be fa that time no oba ha no be ye dey betra nkofo nchen obefa wo se na obi nkotena oye so ne me ba betra ba ebedu e na akwa akwa ye me kotra nkofo nchen nti nkofo nchen na metete ya na me kusua adepam me kusua adepam ni wie na me kokusia be ma na me ware na Satan na no obi ante na kese me shada ni baby obi serious bia na ne asa adamfo ye nante a na obi akọ ne baby e dia na opese ye edebo me pese mo ye edebo amene se ansa na kura ma mi sa o yade ne ko pacho enko e ba sa de enka first no acha bosome mi bosome ni 2 weeks ne mayare sisi ya ni ho biem ne aka ye se me ho keka me e na se me ye adwuma echa na ho me ete oko hospital no omo apart from so omo ye moja mu hwehwemu no omo atwa owidie ni bi akwa e de akwa lab akwa ye test ahweda mpacho da bi na nsen ya no omo se me nkonko ye kidney ene cholesterol ane kwa me nko ye amen fambra also who akeka oni ade ne de bia also omo hwe wedie ni mu ankasa untimi tola bia anye moja no ne munku a ntie bia apam sesen apam kwatena se na asa ogina ayi park ya echi tututu bo ba suwe wo se dia ne dia be na enhia mbacho on se ubisa no se obompa ya ansa o se da bi na eba doctor for no so moye moja mu hwehwemu ene mo beware a okoye test hu se o cell no kra na wo de ne de wo hibia na moja we ni we betimi aware amana yeyi ya wo moye sa test no okay nti ebi wo hokra na nka enye yare na ye moja bi ni moja bi na emfra
moja na ya na mfra ne dia ya na nkwada no awo ntia okay se be ya mo wo a mo nkọ wo se bi ayafo ana se bi ayade bi e wo ni pedue num se bi a is esi mo awa ni bi ana se bi a bibisa enya why bi wo hosa se bia eni kwa asem ye na mo koya oka se ne ho keka no ma hu bi pen okay ha na ma ti bi pen so moja ne enhia ai na enya afi na na efra e ba ne sa ya na ho keka ne de ba na fra wie fra wie stabilize na we say wie still say wate ne ho ene wate ne ho still ote no hono yare na nko yare no ate na mu maka we no eno so beko stella no ete se de ya wo pane aduro ni da so gina wedie num okay Mati mama sister no o sister no kra be hwe adi mu asre enti ebi wo wan emoja ne moja nhia enti wo koya ne de yesa we de kura won sori nwane da me de mahunu ebi kura timi te se de krankranje abono no krankranje no sene de otimi pie hunu ba bi awotiem asa de wo hu bibi high fever achi na akire ya on be china tenase ya nkomo na be hu se na wo mo ye adwuma nti edu ba bi a wo ho eno wo ka se ya na ohun so no wo fa nduru enuru no so ebitesa me de abribi a na me pemfanto ho okay na aduru bi e painkiller nti no de mitime de tumanum kra tafre ho se de be ya ekuru to me ho ebe wuntem nanso de na mene no wo ho no so o ya allergic to se aduru no nti wani be ba ho so no obo se po agu no nti ada ebia main infuse no bia no na epo agu no akire na enhwemu be kire se aduru no ne hompe ono de akiri na mo me no ma ohun sa manom okay na menom we na me de bono a na aka no o de abona me de aduru no bono a na o yare no obona aduru me de wono a apa we over ha adwu etu ni hia wo mpem a yes na sa ho tete no ebetimi ye e ma pokoro agu no mana no timi hono nti akire no na eche se yes aduru na am so okay nti me ne nkomodie mu na obeche se ne hompe enti no o susu se bi abema no wo yade bi aduro na onom no o yade bi but aduro na onom no ya wo de ko ati asa ya ebi na oba na ya allergic to aduro no emoja na se ne homfa eno so timi sisa oba betimi akasa pa cho se aduro no onom baako eye different drone uhun drone bi pe na ye de bendra bi drone is wanted onum kese onu ni we ba kwa onu we kese o share we ana wato o share we we share no kwa na wo mesigo votic bottle mu de man obeje ato ala eti na wa adwen ya wo se intro na wonum ni nti na ya na access spiritual bibi hye ho hunhun bibi wo enye ndru na ndru ni de aso no de num de abo no ne ho ban se de be ya onum etimi anya atimi apawa enye awakra je se obenya ahoden dia abribia sana me de atena se yes wow mum na bibi wo ti no kan se nko ka kire me fiti ase no a onware no because no a ne kum ne yire ba akon ene ese edua na nse edi ewo no tikuma ntena ase ntonko ka oni man na ohun bibi wo na ni so pen se bia na yire dada no e ba ne daye mu pen ene de me wa nyo obi an so ama na ma tip off e wo na yire dada no so se wo ne na setina no madam bi ne keka kakra but ade ne se obi adwen enhye da nko ni so se wo wura mu ana wo behu ba wo tenchen de a untimi hu sese ya na sese
Inti apart from say the what they call any the na doctor na hu yade bia wo onipadua mu bia. David. Nancy and the kwa me call no say malaria no mo ma me yasa. Okay. Ye be di wa bra bo mu nkomo but enye nne. Ede be pa ni ade a wawura mu a obeka se ade we die ma ye no me hu yanka enso aka akire. Ade bi a de ato wa be nyansasua pa betimi ene yetiefo atimi ache. Pacho kakra American ni say awale mi hu yen pa de anka manko because hu yanka wanko aware. David kese ma mi hu de amenye me hu ade a say ha me ama me at times mi hu de amenye me hu ha me pa say me de me tiku rasa aware ni yanko wanwa because of the wakohu wo mu nti ne de wakofam wo mu nti kama ware kama tena ase kura me ba bi kura adwene me ho enni man kama before so no na ba na obi edinkan e de aware asema beto anim na me ni obi wo ho but nipa ni tu kwan. Okay. Nti ono tu kwan wie na be frese minya obi a me ware no na sa me so no ba be ko no me sika kokodi ni ho nti na dan a me rent me time aso a me nya sika nko rent dan na woni option bia we ni ba ye no e no be boa na ni mse nyame ayi na ma emwa no be boa na me se nye ma maintenance mo asetina mo na ne ma tese SOMPA FM ya ware na adwuma ba beseye o de ono ne de ba beseye e na me nso me de na me pama de bat me ware wie no bejae adepam no nti na me tonton ne ma nkakra menya we ya na maton menya we ya na maton ade nti na wujai wadepam no adepam na nkasa no mesua me kokosua adwuma na nkasa no me kokoso me madam no nti na adepam na nkasa na mapon me ho ba na bebere ho a menim okoso madam because na onwa na boa me nti ye poma de na me ye aduane wo fie na me sinema wo fie na me siesie no ma nti man shada wanya kwan ya nkosua adwuma no nti me pon me ho say manya 4 years nti me pon me ho na me pon obi e pon no ho bi nti so pon ho bi pon me ho because na mabre masom na mabre ko sinema no aduane kise ne be ko school me fa ha kise because some madam enye adwuma bi na me na wo sini kunu ne maka ho bibia ni kunu box ese tutu adwaye jese ni kunu box ese papa bibia edem bibia o de utiye ni kunu na nse o peda on mpacho de ne o de utiye obi kwama ne madam kunu chinere o mu wie nso anu mu sa de ahwe onwa che no mo won na etwempena madam ni hunu ne aye ni susuro madam for nso so aye amode nkofo ma ye adwuma nkuru to boro so too much of everything is bad de wuntimenyo say adwuma e den ne de bopa ya ukunu boxes nyino asesa ma wakwada ase wonsima na wakwaje ukunu wi a se ende akura nka nse da nye hu so waje ukunu dia wi a na o sa ba be bona ukunu ma no ba mu na ukunu box atwa we bese na de amase yensi a ma pra wo ayi ukunu dem na wakwada na ekopra ho asekete na ule o mo be de nyina bia me ona me we nya ni pa na wa na so adamfo na ya mo yesa na ya mo ntete ne yemaso aduane de fine eno kora no tamo ba ya wukuna aduane kora de nyese wakora na eye no wasa agu na aduane so asa ama no wasa avi wukunu no wadidi na wote adwumam na ene eja adwuma na fama nkora no na ba bia odu no kokoye ana omo ko start kora mpo na nkwa na ne ba akokọ mame apart from no aware na okoye a wakonya nuhu kese no ede e ba ade biem e na abrabom obetimi ne yache aya adesuade kakra meka ne se ade bia obeye no e wo se obi sanyame me fiti preko pe ngoka so we dey say no watu hu na mo da bi bibia e beba wa akwamu no pacho obi sanyame ansa na wa yede watu hu na mo SOMPA FM bibia anamotu bia sanyame ansa
say be kura okona nyame empower ye na okono praise before one you was say adi bia meye no ene asem bia meka no Bisa minyame adi biara meye ene him no asem bia meka Anka essa mi bisa say Yesu fe ana eno ano no di bia ka ho bisa say Yesu fe ana ye mompaye Nyankopon akwan enye ya akwan na dwen enye ya adwen nya yesusuo no enye no na nyame susu eye me de wose bibia ya de yo nyinam ese bi se nyame ma nyame eni ye nimu kan ewo ya de yo nyinam wontimi nsori preko pese be ma bia ba ma akwan mu nti we die se de wasi aware ama na yire we die onye basa basa onye obi a onnim akonhomabo na me fana obeboa me wo de wa adwene na ebu na nipa na nkasa no on sheda na madam baby anu wote na wote be ho ana asori na obai na ne be hyiaye asori na ne be hyiaye ti wan kasa wan sheda anya investigation bia amfa ne ho bia nkasa na me sheda eni nje ho but wana watwa me ho ahia ne na ye mpani for makwa aware nti we a oso we de ye we de wenyi we de obeboa we de aware pen kyese wa wo kwa aware na kunya nyina na wo mpese obekwa aware no wana watwa me ho ahia mu nyina nso ye mpanyimfo ehefo na atwa ho ahia asori bia na me sign call sofo no ne madam baako omuso anyinyi omuso ko are na beboa ne ne afi oye kama kyese obia kekan bi sana bitie wo enti wo mo no sa enkofo kro no bra na wo kwa ahohiahia mu ne wo ha mu no did you go to them omunim mienu de omafrim emo abe no omutimi de bo awo omu ya ne se nyabotre ebe ye mompa ye ne be kasa na ono nso ye nipa bi a oka omfa ono ne de na opeso ye no ono be jono no ntie to mu ya ye ne be kasa oka kra emfa mienu de omu gigina mu ankasa nde omafi but wana na owo nchen ana omu boaboa ne ne ma ne aka mienu omu nyina obi a enu no ho so are you too late apam ame yeboa acho brem de aka no na brabo ya ono so wo fem nkofo nchen atenetuo madam nkrutu adwuma yo enokola na nchen no ansa na wo ba kosua adepam a yede ne kwaye nkrutu dwuma adepam no kola wan hyeda nsua te se de wo kan wanya kwanye nsua ya nkyere no na me yeboa wo se wa fem no de nyame boa one mama akosua go aboaje ebehia ai fiada anya possible aba mande one ne betna ase okay na yakwenum ti yemfa baabi a yaba abesie no de obeka fa ho ne enko atiefo ne ma me da ase na ye na yetiefo ase na fe oba return so ye mo na baso wo hwe na wo honam pa atete ni nyina echi no ne honam tua no oyobi a honam wo no honte sa anka wunya ne se de wote ho a wote sese ena nani nso eden kama eno nko ade eyema no adesua a wafom nyina wa abrabom okosua adwuma na wode kosomoye no ne nyina no kwa bi so no ne papa mu a ade pam ne de anya hwe obetimi esi buttons se ba se etrote a obetimi adwo so na mom efa aduane yo efiasi esie ne saade no eno ho ntina wokọ master nchen nti se ho de wa qualify we perfect wo ho nti yenton ne sikamra eno ne sese eyade kese pa e wo so mo na ni ko ho eno achi ma me eboa eba awade mu esumasi aboa me panti manware no kra ye beka se
yɛse yɛ kamfo du afro no na wotetɔ no wachacha na yɛ kamfo wɔnom ɛbɛyɛ oyodo me na kɔkɔkɔkɔ no ɛto deɛ ɛden a wonhu wɔn mo no te sɛ deɛ ayi aba efunu da hɔ na wɔn mo yɛ no wobɛkɔ yɛnya de si ambulance mu a yɛde ani kyerɛ mu sɛ yɛ kwan so no wobɔ nsesu na sesa woni nyame nko wɔn mo nkɔ bi enti enhwɛ nipa enka sɛ sumasi bententi deɛ yɛ kanti no mede miti ɛkɔ akɔhyɛ me nkwa na nyinaa de ase awade nso yɛ sɛ nyensaafo ne yɛaka hwɛ ɛna sɛbio wobi nkɔ mma mɛkyerɛ sɛ ahade ɛdɛ enti wofa saa kwan wei a wo de ɛbɛyɛ ne nyinaa na yɛbɛsepa ɛne konima haban ɛtase ne banyansafoɔ ne banimdifoɔ ada no ɛda mani pono wei ara so saa de no wonya kan ya na ɛkae me mfie bi a bɛsene korɔ sɛ wo ne abaamu ahyia no wɔka kyerɛ sɛ wɔdɔwo a yɛ de kan hwɛ ne flap wo sɛ flap na pagyapɛ ɛnyɛ dɔ na wɔde ba na tenka bi na kɔno bi ntira na mmom wɔka sɛ wɔdɔwo no nyinaa no sɛ afuom na wokɔ a obetumi adi wachi de nkɔmɔ saa na ne bɛwa ho so waduru afuom na adwuma a wokɔ akɔyɔ no wagye ayɔ wani mra ho so no no oboabo adwuma mu aka hu ne se nyame eche wade eno saa no de wo brɛ ye ne brɛ ya momfa mo adwen kɔ hɔ nya de esre nyina na yesika ene da ho aba paa nti emamu abi mu te sɛ ye mu afe ne yesi so no afe na sɛ afe ne ye bɛ wade a maame yeboa sɛ me wo sika dan ma meye me ho papa hwe akwa nante okay ahwede wono no se woti mfuturo mu kura wope na sai nipa no wapagya ne de na sikonko so okay nti yen consider ne yawade okay awade no ne kwa awa nti wo kwa contract mugamu eno nti na ya agyanom de list bi no mba no me di wei wobetimi atua wei wobetimi asa ane meyo no wo se nipa no wasi ne bo se wobedom aboa na emom mampai bonni kan na nyame wo mu ade bia yeye omoba ma mefa ensiase ne enko afrefo no so waka ni nyina nti no me nwura mu sa 0260196064 0260196064 and 0260196065 0260196065. Hello, Mpacho. Good afternoon. Good afternoon. Mpacho, me who now swear. Mpacho, di baby akase free. Mpacho Isaac Sumpa kaswa my ente way. Mini aba dan na review obeka say na yi me one ne da na yeso wanya na yi me fresh obi amfa okay. Pano also a driver. Na what to do you? And no, because of driving. But yeah, or Mumitano no can correct. And yet, no, but no could hear through. Driver for a tire dad in the car. Okay. Could hear through for protection. If you are a catch also, we say I won't accident. We say I will be now passing. We say I will be too dry and count. That no man, almost the girlfriend knew idea what to a more not depending on them. Now, one more, I don't know. You wouldn't share you or a grapple. And you'll be more about way. Okay. Maybe a driver, maybe. Do market. I don't know how to belly. I will hope Ghana Korea must make young folk. Yeah, I will hope they share in everything. I mean, in near protection, yeah, apart from Yamidia, okay, true. Mate. SOMPA FM. Yes, yeah, that's say Ebusia so betime abaso 0260196064 0260196064 and 0260196065. Hello, good afternoon. Good afternoon. Me pacho di baby akase free.
Do they do? Tema mayor. Yo, made off for my NTA way. Some my tears, but I'm saying, or Pitabibia or banning it's not or use of spirit to be, I don't know, but who should some of Mammy Cano. Did you I want to make catcher or barno? It's a attack almost translated this time. What is the cost? Did you all? It's in the slow, be some run on the piazza. Mate, yes, yeah, that's a pass I will buy. So 0260196064 0260196065. Emubia befre biano, ubetimi abana wabetre wadrin ewo asemi ho. Ememe binso. Yay. Na wari ekola no. Okay, so I driver ni. Driver for crown so then ke bi no mo plan for doors. Think wadi die mu de nkanya problem. Won ta de sie mu so nhye dan na kura wanchi fu yebu. E na wo kokran so asese bag mu a udru ge ba ko na de ama no ne we ne besia na eye chenchi na ache se okay bi obi so ama mo fresh phone na nsa no ya apamo ayi no production line no ye wi a ebusia 0260196064. Hello. So sorry, Mpacho Fache obetimi abasu BM 0260196064 and 0260196065. Ebia bebebia no yebefana yenewo atwetwe enkomo. Se obi ba wa kwemu na wode eye wo haw ana wode haw ne bema na eye na me bisa den tra ko pese wukum obi ba. Wodim se problem bi se ye wo ho adenti na pese Udi obiba enkwa ebetwa so. All in the name of our rear. Wa wonim say spirit be house wa kwaje edro say ebusuemu say de ba de o. Na okofa obiba de ne nkwa abetwa so. Second one so a wasa akwa akofa na adentia. Ade na nipa binom ya na esumo yintirim sa adentia. And again maame wa kani nyina wanu hu awie na adesuade a wode amaye no yasom. Ya ye banon so no yen hwe na ye ni enko ho me pa acho yen fa humobro e na ne wodo e ma obi mu aya wode buo ni nti no enkobu do se ma me ye na ma ware no. Hello Pacho, good evening. Pacho, good afternoon din baby akase free Yeah. Jan baby ye kakra position hu ye kakra na enkasa akwasi Pacho free Asenka de mayentio. Achim kade mate. Yeah, the matu. Pacho. Yeah, no, yes, and then to what's the papa in this play? Say, Ma, you know what, yeah. Well, man can say. If you have a celebrity, no, one day, you may be successful over life. If you want no man can say, I will yank a canal and live that. Because him today. Maybe get a no, maybe no, no, at the house. If it's all about them, they must not trying her or trying her. I think it's a woman. No, what is the yes, I was done. It's my living DNA and I said, live down because what's the problem in this play? I had a bottle. I had a bottle. Yeah, that was right. And a man and can of crosses saying, say, that kind of critical. Yeah, or bad war or come up and show. Okay. Fine. I would say, and come up and say, but there's no quality man. And one night, I came back. What are they? Okay. When you're about the own Walia, so what's the same? What are we in the Saudi president? We have a point. When I'm the about the one of a farm. It's a minimum, some of the one. Then maybe you would say, you need but shell bar, I think anything. Okay. Or wallet. Okay. And so, women, and so no, in my. What are they? That's it. The cow used to cow, but never used using a dog. It's one other thing. No, Obama, with the ship, they might be in the quintus of the ship, they might be. But come in the womb, I have to get out to the capital. But as I say, yes, only the money back table. What up and what boom. Martin, the first day, you want to make out to the but we know the new after one yet, what happened at the river. They might be
They might not say the animal. SOMPA FM. They might not be so like a town. If your body don't come out to question, but your body can question them like a woman else with that. Or the release the demon. Some is the demon I have. That's a brack or say, aye, what's a papa no friend? I said no kind of yeah. Me pacho mate. Yatse brack or see my na se achim kade ye da se papa. Ma me fa last caller that yen sorry. Hello, good afternoon. Good afternoon. Me da from pacho di baby akase free. Pacho me kase free. Sound fit kaswa. Ma yentiewa. Me pacho hina mo. Me pacho ye wo do me Green History to ye ben do me market ni pa. E wa kra ha. Pacho ai. Me pacho me see. Me the number be to just see enti no kate we say no na e phrase ye no so na ye ne obedi nkomo asi so. Why? Me pacho. Yes, me da say. Oh wow. Obi abegina so mpacho odi baby akase frame me dofo. Aha. Ashama mpacho ten no ho kakra na yemfa wuntwa to. Prophet ni o. Okay, oh, prophet mpacho ma yentie wa. Lemma baby atino about the traffic in the now. O kwa wale so bomb party. Bi se ga dia nsa na wura mu. Amene na na ho. O ka bana ma ni a ho chere ni na di. Ya ka na no omra. Mate, okura na wa adwene wo mitirim nti ye sole a. Mate, na wa adwene wo mitirim nti ye sore a ye behwe na yakasa. Why? Meda se pa sa wo ba so abusia ha na ye de ni nyina esi o papa kwa akoma to ye mo abafie ai ye bedi nka ye de ehia ansa na ye de fata wo nkwa na wo ade ntini ye behwe na ya hwa boa ma yare no ya ko ansa why ye wi a ye ne be ma no be kasa ai minim se obeba bie mo no na ye ne mama akosu agwo aboaje ye nyina ye ne na kasa be ma na kasa na ye hu asem no se ne ye siti airport ye wi a se eye no correct said ye wo ka se won ne na si dan no se wo chefa wo mo so onfa ma wo a na waka ama yetie na ne bota ye nso nti a o gina so akasa no na wo de ama ye se ntwa asomo a ye behwe mra no be ye adwuma lawyer so eta ye chi odwuma de yi mu a o be boa ya ma o chefa bi e wo bia no nsa aka wanti kan akoma to ye mwai bibia beye bokoye dase said enso also ba hasen mabusia maame na eye maame akosia ago aboaje dondon hima ono enadwumedie nyina esine na so maame na no asene no kan ye ho ewo honhom ne honam nyina afemota yechi apam dada afa Jeremiah Samson Augustine ye nyina ye ka ho bi na so medin de OHENEYERE maame akua yeboa esiama bronya ye sorry adwaso ne mom die number no pese woni ye kasa production line no 0509 438 463 may boss be 0509 438 463 last one 0509 438 463 asenom ena ebrebe ma yakwan yakra mu nyina Endpoint Homeopathy Clinic Ghana had the obi enim sesa